Adolfo breaking news. Na se ne nya yetitu no won framam se ye maame mfuta braba ye nya ye no ma no kruwa ba akwa ye nya ye de sensuo enom no chese wajai adwuma ye meka Auntie Naa oyepa afuto hu asem na making wajai adwuma no na Adolfo ye sa na tie se ne bebre na ka se ye otumfo astop no na nsem bebre no ni nya ye tro na me kra de sisi ya na me free maame na ho eba Adolfo ne no musem nya ache se na me aduma ye mande ya edi anim ya obebe adwuma na se wa madwuma de ne se ne asanteman Ghana man nyina ehunamane yo it was see ne fentu obiara nim se na me aduma mande obi anka na koma entu ne yem na mfuta braba no obebe adwuma aba be ye na adwuma se ne sifa etie bia enti se wo hu se obi ka se